and eba obebu nipa bia tanya na wobetua nipa bia aka said ne ye etie people say uti asebni ye pa it is our hair some our kan hey na wakasi so say wonyankopon ohunu nipa na ade be Israel nyom hono an ye kinkan no chapter chapter 12 verse chapter 33 verse number 12 can how many tell that Israel Nkwa a wonyankopon Awurade read oman a wayi won ene dia onoara agapade kan go Awurade firi soro hwe wohunu enipa ma nyina. The Bible said when you firi soro hwe wohunu nipa bia won dia ben ya ohunu nipa nyina. Oh yeah. Watenetabia na wahwe asase so tefo nyina. Se heyu watenetabia ohwe asase so esotefo na. No na wanwene ho nyina akoma. The Bible said wo hwe ye no wanwene yakoma. Ho nyina nwuma mu na obia nwuma wodi na asase so. Lucas and Peter and ba kwenyimu aduasa ena nhye aduasa nsia no o kan wie ya no na yetu atene Awurade ebeye yemoa ne nhira ose kokobo. Read the word of God. Na monhwe mo hoyie na potwa ne nsabro ne nkwan unuama hu dadwene anyhow anhye makoma so na edana metum mpofiri mu hye fidie ne beba wana watete asase nyina ne nyina so enti monwia na monsra da ne manya hoɔden de adwane afi nneɔma a ɛrebɛba nyina mu na makɔgyina wɔ nipa ba no anim enti monwia na monsra da ne manya hoɔden de adwane afi nneɔma a ɛrebɛba nyina mu na makɔgyina wɔ nipa ba no anim sankan Awurade asɛm ne bi me ntie monhwɛ mo ho yie obi anya hweye na potwa ne nsabro ɛne nkwa mu nneɛma ho dadwene hawa nhyɛ makoma so na ɛdana mɛto mpofiri mu sɛ fidie mu na ɛbɛba wɔn a wɔtete asase nyina ne nyina so ɛno nti monwia na monsra da ne manya hoɔden de adwane afi nneɔma a ɛrebɛba nyina mu na makɔgyina wɔ nipa ba no anim enti monwia na monsra da ne manya hoɔden de adwane afiri nneɔma a ɛrebɛba nyina mu na makɔgyina wɔ nipa ba no anim. There are some very profound things me pese me be di hunkomo and I no pay me emfa kenkan nsɛm no ɛnhyɛ aseɛ ɛmfa mfiri Israel nnwumadi asa miɛnsa yimu ɛyɛ dumie no Psalm 33 verse number 12 downwards a very prophetical and very profound pese kenkan hɔ na afei yɛde Awurade asɛm no ɛdomu ɛsukɔ yie Israel nnwom Israel nnwom rather Israel nyom etira eyedu asamiensa yimu a edumi no edekuro no. The Bible said, blessed is the nation whose God is the Lord, and the people whom he has chosen for his own inheritance. The Lord looked from heaven and beholded the sons of men, and the Bible said, from the place of his habitation he looked upon all the inhabitants of the earth. He fashioned their hearts alike and considered all their works. And the Bible further said, there is no king save by a multitude of an host. A mighty man is not delivered by much strength. Neither, the Bible said, neither a horse is vain for safety, neither shall he deliver any by his great strength. This is very, very serious. And Sanamema Emmanuel Abemono, behold, the eye of the Lord is upon them that fear him, upon them that hope in his mercy, to deliver their soul from death, and to keep them alive in famine. Me pesa wo share verse 19 and so be wia me the honey be to deliver their soul from death and to keep them alive in famine. Enkiga Israel nyom etira eye aduasam yensan imu a eye you know edumi no etifintre ne ne atwero ne ho. Epato etifintre no se wiase sudie ho adwom. All right, read the word of God. Inhyira ne nkrofo wo nyankopon ne Awurade. Oman a wayi won ede aye onoara na japade. Awurade fi soro hwe ohunu enipa ema nyina. Wotenetena na wohwe asasosofo nyina. Ono ana wonwene wo nyina akoma ohu wonwuma nyina mu. Ohini biara emfa edom eni nkonim. Obrane emfa ono ana hoɔden kɛse enye ne ho. I wish I can talk to people seriously about this particular phrase and this particular revelation. Kinga homi into obredesem. Ohini biara emfa edom dodo eni nkonim. Na obrane biara emfa ahoɔden kɛse enye ono ane ho. Enkwagye mu oponko ayade hunu. Na womfa na hoɔden dodo enye onipa. Hwɛ Awurade eni wo wona wosuro no so. Wona wani eda na do yeso no eso
wabeji wankra efiri owuo mu na wanya nkwa ekom mu yankra twen Awurade yemboafo ene yenkyem no. This is very, very serious. Adia woken kana a serious. I know a very, very serious. Ebesu obi aya so na wetimi etiasem ne bi a very intensely serious. Tiasem ne ye pa mame enhye page no na afa ye nhya ase. Obi wunya nhye ye no me pa cho wunya bedru so a no wa share page no live ede amame na yetimi atoa wunyame asem ne so. Ya obi a uba bedru so bia no wa share page no na yetimi aye adwuma ashe Kristo and wunyam very profound. Ya afei masanka en babru bi mamtie. Inshirane enkrofo a wonyankopon ne Awurade. Read. Woman a wayi won aye ono ara na japade. Awurade firi soro hwe na wohunu enipa manyina. Wotenetebia na wohwe asase so tefo nyina. Asem na no wode nkanko. Wono na wonwene wonyina akoma na wohunu wonwuma nyina mu. The Bible said wonyame banwene nipa bia akoma. Na wohunu wonyina nyuma mu. Bachotie yi se wujidi se wunyini. Se wuye Kristo ni se wuye bosumsum ni se wunyi hwini. Wasu onipa bia akoma wona nwene wonwene wi a na wohunu wonwuma nyina mu. Nipa bia nyuma wodi na asase so yewu aso hunu mu. Read the word. Ento ohini bia mfa dom dodo eni nkonim. Ohini bia ni wa wode edom eberi nkonim. Obrane mfa na hoden kase anyene ho. Ohini bia ni wa wode edom eberi nkonim. Eya na menyaaya nka meka kire NDC fo na maka kire MPP fo se wohini bia ni wa wode dom di nkonim. I wish I can talk to you. Wohini bia ni wo ya wode dom ene di nkonim. We bi ba wonsam kakra na wonoba ye dooso said ye wakan wo Deuteronomy etrenwatwe yimu a eye edu baako edumienu edumiensa du nine dunsia edunso du wotwe ya wonu sanya wa hoodene. I'm telling you wonu sanya wa hoodene be be kansam kakra kire wa no pay obi ya hema menka asam nchire wo mo wo Facebook live no menka asam nchire eniyama bebre koso asase so Bible say wo mo afere Awurade ewo nipa anim no obefere wo naja wo soro ene na bofodom anim ensem eniyama bebre won mo a ekoso a eyensenhunu asem ensenhunu nya atanie ayasem eni hunu ya kan sie ni adia me pesa me ma wo bi ate ase ansana akombombonso ne so ne se yen to studio ha ye kasa ewo radio so abeda ye streaming live no when ya kwanya se wonsu betimi a ye asempatre adwuma ne bi efiri se Kristo Yesu mawe ono aben me hwani me fin ye koso wo wiase ye di paso so etimi ye me nwanwa adia ye kroje ye mpe no adia tene ye mpe enipa mpa o bad ye bia din na bo Yesu din fra enipa mpa efise Kristo no wo mu no emfa ne nyahwe asamba na mpase meka chotie ni ne ma volume ngosro me pese e kan sam kakra ere chire wansana ere asemni na atimi abana wie na se Kristo no wo mfa ne nyahwe nanso ono ne wotemufuo wona ebebu atan asem ni timi yam ngongon ene ma menka Awurade ho asem kakra nkyerɛ me hunu sɛ wonyame no yesom no no yembebre ono mu a yenya hunu wonyame ni nisu ene sɛde wote efa yenim ne sɛ wonyame yɛ dɔ eyampa wonyame wote nanim eyampa wonyame pagya nipa eyampa wonyame yɛ hyirafo eyampa wonyame wɔyɛ wɔhene eyampa in fact wɔyɛ ahene mu hene Eni na nim se wonyame wono henema woni pa bia dom mani timidi ye di bibi a wotimi ye eno nso yampa wonyame na woyi ebuadansifo apo no ema ne be dan ni twa sitibuo no kwasam yewu a na dum mobroni yampa Awurade kwa to de bi nie yampa nyame ya asafo yampa wo yeti pejafo ampa Waya Nkwa ayampa sanye engusira wura ayampa shubo na fari bani Awurade ayampa wonyame ye baatan eye nokure wonyame yam hwehwe ne ma ne ma eye nokure wonyame woye domfo eye nokure adom na afre Awurade all mercy and grace belongs to God eye nokure die woye mabro ne nasam woya die woni bie die ye fra ye mfra ne nkan wom na wura ene Awurade eye nokwasam
Yisia na ewura ani awurade ekunafo kunu ene yehua ayampa wo ayi no mni ade ejankaba obi ane maame ne papa ewuo naja ene awurade eye no kwasam eti wo hwe nipa ya wo mokosa you know osani no ne nkrante ene awurade eno nso yampa you know when yame ene suhine no kwasam yame ne tuhine no kwasam we nieme na de to nchen ya when yame na mani payadofo when e fani pa free akwadua su futuro mu you know no de na sia mapon ma tena ye konkonso na waye ni nhira ne mfasode eno nso ye no kwasam ade ba ko aye ntimi ntiase ye awurade woni se we ye temufo when yame ye temufo wo baba bebu asase su na aten eno ni ade ba ko a ye nya nteye ade ba ko nso ye ntiase ye mfa awurade woni se when yame twe aso ye wo twe aso kese asase so obetwe aso e wo soro ho nso eye na ye nipa bebre as you know onyankopon no aye ka ne ho asem no eye na ye nipa bebre se said ye ya no mka so fa ne boa wo chance no wato sa asem no fine ya twero no wo eni ba abrumu eni abakosem mu minim fa ko efiri ba ye hwe wonyame me pese me ka ne ho nsem kakra ere kira wa no pay obi ante ase so when yame twe aso when yame yetemufo Bible say etwase woni nipa bia be pie when yame yetemu agonya na nimprego ye wonam nipadua ne so ye papa na abone the Bible said obeba be mu watan ye nka nkire me say eno ya pam dada Kristo Yesu kan ye ewo ayi meto nsempete dunsia imu ya duonu nso Matthew chapter number 16 verse number verse number 27 oso woni nipa ba ne de na gya nu onyam ne abofo dom ena eba obebu nipa bia tanya na wobetua nipa bi aka said ne ye etie be pesa wuti asebdi ye pa it is our hair some wa kan hey na wa kasi so se wonyankopon ohunu nipa na ade be Israel nyom hono an ye kinkan no chapter chapter 12 verse chapter 33 verse number 12 ka homa mi tell you that Nkrofo a wonyankopon na awurade read oman a wayi won ene dia onwara eja pade kankanko awurade firi soro hwe wohunu enipa ma nyina. The Bible said when yame firi soro hwe wohunu nipa bia won de be ya wohunu nipa nyina. Oh yeah, watenetrabia na wahwe asase so tefo nyina. se heyu watenetrabia ohwe asase so so tefo na no na wanwini ho nyina akoma. The Bible said wo hwe ye no wanwini yakoma huwa nyina nyuma mu na obia nyuma wodi na asase so nunim or the saying maamenua abna nyantuse abna ntuse whatever sister no maamenua 90-year-old woman no akwamukafo bi ekoku no eno me wira ho asem no the whole of last week until this time if you join no aba be sise yira awira ho achichire me wo maame no ho bibi se me hu kosan bebre maame no na busuafo we maame no you know na busuafo minim se mo bepo no minim samo bepono free samato ne din so ye beifo mo ne be ye nyene na mo ne beifo mo ne be ya na afide mo di aba be pie bedwam minim samo bepono na ye na maami oye bilonia anka obeka so ye beifo me hunu se you know and kwabranit mi etwe yesi maami so e me obi buro na bo eto abre watia ekuna frasasi so. Now me pesa me kan sam kakra di chire nipa. Deuteronomy chapter 8 verse 5 what can say me was said you will nipa bia etia wan neba no sa e le rade yankopon tia wo. I'm telling you wonya me so obetia mo. I'm telling you the word of God. Me kan I'm telling you the word of God. Said ye hunu said you nipa wona uba wo fie no ojimi a wotia no no. The Bible said hunu said sana wonyankopon so etia
I'm telling you. Tiasie na shanen so. Edu sasam no na waka okeka yibi o Job chapter 5 verse 17. Yeah, no waka and also wasam. The Bible went further and said, behold how happy ancient kan homa mi tell that. Instead no Onyankopon ekananim. Enti empo tumfo atenetene. Read the word. Na ono no pra. Wonyame ye de. Wonyame wo ye de. Wonyame ye de. Wonyame wo ye de. Tiani ya kanyame adwen fanchiro. Ya na me pese me kachira ban wonyame pra. Oftentimes I want to tell government say nyame pra. Yeah. Wonyame timi pra nipa. Yehuao utimi pra nipa. It in Hebrews chapter 12 verse number 4 come from ya no kan sembi wonyame ho ya adie ba ko na mechu adwen so. Eya we say wonyame ntimi nya, but I'm telling you aniema bi won manya bayifuo. Adie bi timi si am say nya bayi. Wanyankopon nankasa ena yesa adwuma no me pesa me kan sem kakra tuni Hebrews the 12th chapter and from the 4th verse kan homam tie Awurade so moni boni redi akun so moni boni di akun munya ni ni so nkonkoduru mogyamu read na mo wure afiri afutuo ai kasa kire mo se mo wure afiri afutuo kasa kire mo se me ba come on emu Awurade asotwe adeketoa nanso yi watan a wonyame ye de ya yi watan a ye de ya yi watan a time better from ema okomantu na de Awurade no free said the nyame don no and what pena so nyame don ye different nyame don nyame don ye a little different from ye no o said ye nyame don no and what pena so kati. This is a very profound statement. This is a very profound statement. I'm saying it for the last time. This is a serious statement. I'm telling you, camera from Kakra. I'm talking to you, and I am very mindful of the dispensation of grace. Yeah, I am very mindful of the dispensation of redemption. I am very mindful of that, because sometimes when you are preaching like this, the people think that you have an oversight of that. I am very mindful of the dispensation of regeneration. I am very mindful of the dispensation of adoption. I am very mindful of the dispensation of salvation. I am also mindful. I am extremely mindful, yeah, that we are living in times when a person will be about your name. I am very mindful of that particular phrase and also that dispensation. But me person me cast some kind Hebrew form man it was me Awurade. Semuna so twa wa mane mu tinemu. Say yehuna so twa e wa mane mu na se tinemu. Eno Nyankopon ya mo semma. Pa cho wo nyame ye de. Oye ye semma. Oye ye de say. Yes ye de say de. Emma. I'm telling you, read the word of God. Na obabe na oho anaja entwe na so. Wo bisasa wo obabe no ne papa tia. Wo odi you know ofiri na kwan so eko you know ekodi you know amaninsam edinsem huna wo baban ana naja entene no semuni asotwe a wanyina enya bia no bia. Read the word. Enne na moye adwaman ma. He is saying that will be a way upon a yentimi ntia no where you adwaman ma. He is speaking and referring at this particular time to bastards. This is very profound for everybody who is hearing and listening to us this morning. It is very integral. You need to be able to come to that cognizant understanding of the fact that God, He is a judge. Kind to us, bio yawo honam fam ajanom se asotwefo na yerefre won yeremfa ye ho enhye ahonhom ajano ase encha ne saa pii emomu na yatena se. Hold it, yeah. Imam me pesame kasem kituebi. You know, I have, you know, scriptures here. Ekenken me timye hunade kituebi. E was sa yi nemo. Na no na me kenkan Israel nyum. Na me kenkan Israel nyum. E your watch enkro. Imu e yemiensa. Wase se me meja me mra. Na se wentie matemu die no. Na wo kenkan verse number 31. Me kenkan some, you know, Israel nyum Psalm 89, 30, 31, 32, and 33. Bible can send you ho kenkan homa mi tie.
mema eja memra osisa mema woja memra na wanantema demudie so wogu mahede hu fi osisa wogu mahede hu fi na woni memra nsem so a pachotie ye wani memra nsem so a eno de me de aba betwe won so osime de die na beba betwe won so read the word of God me de beba betwe won so womra to ho kan na me de ha hodu o ma betwe won me de ha hodu e betwe won wa mum ye ho wo ma mum ye ho na madoye de na adoye ne de ri nyim mfiri ne said ye wokan wo Hebrew man say ohwa ojew he is bringing the same was madoye de me nyim mfiri wo mo ho afei ma me nka asem mfa nkyerɛ wonyam kopon enya bayifo yewu a udin se hunu watinyame so asem nyame asem so atua I'm telling you me person me ka asem kyerɛ Isaiah 1 was osuru muntie na asase nya so verse 2 and 3 osuru nyame no wɔksie manye mam wanyini so abɔ me so kɔ afirimu ni mu nwura enyan ni mu nwura didi daka na nso me manime etu kenkan ba fam a ɔbɔ keka bɔ so a afei wodu verse 15 ɔsɛ mo mama mo nsa so na mo mampa ye dɔ so meyi mani ahintamo firi sɛ mogya yɛ mo nsa mama mo nware mo ho nwura mo ho na mo ntwe mo ho mfiri bɔne wo na mo nsua papaye na mo mena me ani mo bɔne te sɛ damnama mema na yɛsɛ sukyire my praise and krawa bɛn so dwa wo nwi mo pere na mo pa mo bedi asase ne so ne pa mampene a afena bɛsɛ mo afei 21 no ɛkɔ fam ɔsɛ ɔmayɛ nanka tene ne tim ɔmayɛ nanka atɛntene ne tim ɔmayɛ nanka tim mɔbrotim ɔmayɛ nanka tim patim kan firi hɔ to ɔso ma me nkyɛ wɔsɛ aw kuro no kwafoɔ read the word anka temu ayɛ mu ma ɛna deɛ afei deɛ modane awudifoɔ nko wanda tempo adane fi yeah. You know, I am going to let you rest for some time. Let me present something to God's people. Yehu apa. Obo koko baako obo koko mienu obo koko miense obetimi abo koko empre ha obenya botere wo ho enye se ye no meka kire nkrofo se yesu aya ye wo mu no enye se nyame bua ye ofua ye so enye se nyame opene ne ye ne so wo mpese wo nipa bia ba yira na emum nipa bia se wo be ba adwen sakira ne enkwaji mu enunti ene nyame ama wa allowance bebre sa no I'm telling you that se nyame ma okwan ya se de wo ma Jezebel bi e wo ye you know you had edi isam no senka wo be sakra ya wan sakira na afei na yehu ade asotwe na hyase Awurade bitimi di wakofa winipa adane wo ka no wo be ba no me se na wo nsam yenu ni ho enya abai from a Kenya me asem God can do that. When you me betimi aye abɔ kokɔ wo bi kunu no a wo bata ne ho no ye me be bɔ kokɔ afa Reverend Anaya osafo so ye wo abefa tachi say so aka akyerɛw ye wo abefa Samuel Vigiro kabo so aka akyerɛw Awurade befa Pastor Ben so aka akyerɛw ye wo abefa ayi you know safo boaten so ebe ka akyerɛw nyame fa ye num na so kasa akyerɛw na wantia na afei wasa so twena se nyame befa me papa Kofi Oduro so aka akyerɛw na wa sha so twena se na so sha so twena se ya I'm telling you yeah the Nipa go through certain things no enye ni na ya bonsam obi wa onu mo a wontimi nwo enye bonsam ene ye ni na enye tie ye ma meka sam fa nkyerɛ obi wa onu mo ya so twen stroke bi wo ha enye jade ye keke I'm talking to you. Stroke be wa e so twen. When I'm telling you, we said the Nipa go na no anu otwa. Tiasia osura yin na ban bad. The Nipa ye na asase so. We can Matthew chapter 24 verse number 12 na. Was na enam se emumoyo bedo sunti dodo no a and I no bedo ebone. I'm telling you ebre and then what can Daniel chapter 12 verse 10 was here Nipa obeti Nipa bebre ho ahwa ho ama ho ate na abonefo ebekwaso adi ensamone. It is the same word that we use to Jeremiah chapter number 17 verse number 9 na wo ka koma wasem osakoma wo hoi eye na da chen ade na ekoma ne ensamone difo ka ho me nche Awurade asem akoma wo hoi read the word eye na da ase na de nyina na esan ye de be ensamone pa I'm telling you koma ne ensamone I'm telling you the word of God nankanyans komanya samonia obitimi pekonko ana roba na wanie sim no achechere na wode yakosi obi puna no obitimi ye bola tieni ye na meka samachero no wakohwe agususan mu sa sanyan samone pa I'm telling you enka will be pa
ɔyɛ qualified entimi nkonkonko gyina adwuma mu a okuta the CV but the sense when you to akɛseɛ ɛne nufutabirebe and all the curves of the pulchritude of a woman in tea yɛmfa position ne ma ne da. I'm talking to somebody. I'm for brain in your position. Oh, Debbie. Brain, you're the head. And my man also the cash. Sir? Bribe. Sir? Brain or the head. What the brain in head? Obi our Facebook like me person share page, you know. Share the page now for Nkoaa. Obi at ya semni ye make some get webinar. Are serious? As some idea be on my so train. Obi on my what today I'm near fra. Enya ni fraya keke ena enya abaifo obi wo ono ma wonya me nkasa na de saade na bra wunyi ni wo wunya hunu nyame no wo som no. I'm telling you the truth. Wunya hunu nyame no wo som no obi wo pa wo tie yen wontimi nkasa wenya dementia na dwene is gone and sometimes enya normal ena enya abaifo yehua ensetimi wum. I'm talking to you. Onyame timi twa so onyame otimi fa omanmu na wo so I'm talking to Ghana. Now you say mami we ya mo si na buoku no. You say ni moja ebeka na no atom obua. I'm telling you the word of God. Sadia Captain Mahama moja etie mu still no. Sa ena mami we ni moja ebetiem. Na ade we ya asie no eye social media nti na amana ye heu. Ewo hopa. Opa koye nkura ase ni nkurotu anim. Obekwa akoto. Obi pa na obi epenyinjire. Wan empenyinjire. Na obi etimi anyi duru 90 years na nkwasiafo anitire nkwasiafo mu nkwasiafo etie kurase wetimi fa bo na wode aboni tinimo twe aba etwe woya na we brim 90 years awe kuno akwaba ko Volta region so wadi loto 1200 kwase ani gienti wode ka ko twe fa oba ne mamiensa so akuwon Jesus. What you be your money cry? Some picture na make say download no. What to Facebook say ananko for my God. Wako wi apetesi. Jesus. Apetesi wako wi apetesi. 1200. Lot away the 1200 inti. Kwase ani gie say. Oh my Lord. Papa. Or the car ko twa fa nkrofo so aku no. Me hwani e me koso wi ase na ho. Na wonyame die be nti no ntu yaka. Edie be nti no ntu yaka. Deuteronomy 32:39. Kan. Wase afemu hunu se me amani Awurade. Onyame bia nka me ho. Me na me kum na me mankwa. Yewu aso okum o. Me pra na me sa. Unse wasande sa ayi me pra no o pike no free Job no. Odi akopie wo Deuteronomy. Aye wo pa kan sa Israel nyom wo ha ene edu nwotwe yimu du nwotwe. Psalm 118 verse 18. Kan homa me hwade. You will be shocked. Aso na Awurade atweme. Na owo de wamfa amame onyame wotimi twia so no ayi wafiri wo mo pese wo di sua ade o pese wo de wo ba di sua ade mu because ma je hwe asofo ye asofo yi ade bi wo e asotwe eniema ne bi on ma ye no kokoam onyame pekwan bi de twen aso. I'm telling you wo pa such a wadwene na twen ho firi ho. I'm telling you Would you many pon money or so? When you said you were cook woman in the Awurade nika, and Awurade so. Would you to us so? Never a sorry offering and my girls and mom fininis and tungo. I'm telling you, we be con on that sofa almost 39 when you stroke. 39 years stroke. 39 when you stroke. 35 we be con none ne find you. I dear be all me say, hey, I'm so trained. And I know Tinsu. I'm telling you. What nanu tin so kwa yes nanu ne atini tunu mu bi. I'm telling you adie bi won mo nyam fa so de nyame twa so. I'm telling Ghana sika da bia me ka kire ye mpanifo mu betimi afa di bara so twe da ho. I'm telling you the word of God. Hwe bibi amofre no hospital. Hwe bibi pa amofre no hospital. Ya ukọ ayi ye nkura se no ne ade na no ye ko yarefa. Ya bi si ba bi di termine na ye twam wo termine na me hwe school bi. Ya si we ye aban school me wira ho ye. You know enye ba ko bi o ma si won chen bi na e complimenting wa we ye school. Awurade enye me nwanwa se nipa bebere ko school a wo mu hu na de. Because even the atmosphere and the environment conducive for learning and for teaching. Because some can some kakrade chedemo. Na woti ase ase adie bia ye na asasi so asotwe da ho.
awiretona no eduru asotwe nanimu ene ye weyi. I'm talking to somebody tia asem ni ye na tia se onyame no awosom no wo ye do bad we ye temufuo eno na no wo kan wasem John chapter 5 verse number 22 was a jani nso mu obi aten wo de atemu ni na ahye Jesus no a ya kan ho asem no wo de atemu ni na ahye nsa se wo bi a wodi ajani ni no eni wo ba ne nso ni wo kan sa asem no verse 22 African verse 23 and 24 me tia asem ni ye ase na wo nyina eni oba no said you wodi ajani ni no obi ani oba ni said you wodi ajani ni ya woni oba no ni obi a woni tie ye obi a woni ajani ni no eni oba ni nso kama cham no kremu pa se obi a wotem asem wodi di osoma mi na wodi di wotoma mi ni die wodi e ben ya wodi e ya eno ana me pesa me twa adwene si so eniema no ye no kokoam na ye ni sumu ase unse no wo kan wasam e wa yi ho. I'm telling you Romans chapter number Romans chapter 2 verse 16 kan homa baby mami tie verse 14 16 kan Romans 2 da onyankopon na Yesu Kristo ebebu enipa obebu nipa mu ensem a wakokoam no atensa dia na sympathy ba be hu aten me catching church girls no yinsa no amutugu na asotwe wo ho obehunu sa afi wa ware na wonyamma na wode akɔhye bayifuo abra wo school yi ni nsentugu abra wo si sukura wo yi ni nsentugu ene de ye normal se wo be si so a otimi di mema be se nan enum twempena ye normal. Me ba me think you know reverend preaching now all can you know and the trumu ye normal trumu ye normal se bema fa bema o bema pa fa bema nkrama kura jaye nkrama. I'm telling you I mean ka sem keto obi nchiro obi won mo ansem a me preach obi timi preach we na bi still obekwa akotom ntinta minim ni pe di mobrofo sika me kan sem a chiro won say assembly bia ye wo disable fu sika bia ye de ma ho. And yes, I'm talking to you. Ebesi na disable fu no bebre ho mo nsan kasa sika no. Kwabrane etimi de sika no to asase na wo di sidan. Afa wo behunu se ne ma bodam won te ase na wo kasa abayfo ade bi ho me se nya abayfo wo benya so akatua. I'm telling you the word of God. The assembly be ba na wie ba me cancel fu ba nan bi de a kire wo be on mo we minister of state but ne ba wo hyewi chen wo bia Nenina obi a waya wiamfu ni mo mubehunu se ne ba no affluent and opulent and ahead where badjuma where purposeful or you purpose driven ubehunu se sikani no defo no ne ba ni mom wo hia man obi nhyibi wadane kwa sampani. The reason is because adie bi wo hono mo amese asotwe da ho tie ni mo kasama party mo ma men kasam kitu abi nchiro party communicators ubetimi adi politics achi adi dipanimu atem agina panimu anim atwia fa ne so atene so atua but adie bi won mo asunsun so de call maso wonana no mo so na ekro. I'm telling you wodi enhwe ne ma bi yes kan ubetimi agi adi ne wabɔ akokora tedem a won se popo no na behunu se wo ma ebre. I'm telling you the word of God. But baby, I need to go. Baby, if you been papa no 8 children, emu 6 about them. 6 children about them out of 8. A man in Yashu, the Bible said in Jeremiah Quadrum, yet Janumaya Ponina will know na yang and you saw me mumo. Yeah. I'm talking to somebody. And I'm still mindful of the dispensation of grace. You know, you will grace him to enjoy in your main care. A person may catch the sophobia or collar. Collar no, yemfen nibone. Collar no, yemfen nibone. A Jew sick a memo BB and I may a BB. Yes, I need yes, I did. They can't Yamia Junior Pana Chiro. Obi yere, onenida, asasi so woncheso. Mamen kan sam kakra woni panche. E mane nya nwanwa enani pentimi nyini ni 70 ana 8. E mane nya nwanwa. Obekona 31 no oboboda ho 12 no oboda ho 15 no oboda ho. I said transition to glory. Ensenhunu. Transition to glory. Transition to glory.
so we jina hana nyame pen wo ye na wo mo ya no ma koti basri for him no nyame ye na ye na pede nam ne kwan so said ye ye na hade fa no metiase me preso tiani anga nyame adwen fa wan ye we ka sama jira afi na wo de na nam baby ajira sen yesi nyame ato nsa afre so mezi ne ma no me kodwa azuma no ha hwa me ka sama jira mo wo panyi ni kire papa enyo bia na nyame to nsafre no nyame to nsafre o sebegide se obesi niema na wo be konsu ana wo be prapra ana be sesa su kotwe adaka hwe onipa bia wa hye wo na ato ho but ye wuo bia ye nkwasi ye wuo o kan wa sem wo senkafo etensu yi mudunso Osenkafo Ecclesiastes chapter 7 verse number 70. Can woman G read the word of God? Man, Emma abonefo semon no so. Emma bonefo semon no so. Na enya kwasian so. Na enya wo kwasian so. Adenti na obewu bremu wo. Kan nyabotre ho na nyabotre. Adenti na obebu wo bremu ewu. Edie benti na wo bebu wo nkwa na mu mienu ewu. Abra wo bre nso. Brofo no yame de why die before your time? Woni pati mi wo abrane bre nso ye nkwa sie wo esango se wo ne bi wo Ghana ha papa menam ka kire wo be ko ne wa twetwe ne hunso ne wo de agu botrum ne wo ton na se nipa ne wu premature death so onti ase obi to bi ko abrochi ne wa ko giska loan na wo de adwane aba Ghana ha ne wa block all the access o mo betimi atrace no cars e wo nkra here fire stolen cars. I'm telling you. That's a car dealer no when you stroke what mean accidents be nifru kure ntimi ne da munti ase enne na make car kire when you make you so make car so much ade bi won mo enya abayifo accident na be si no me si nifru kure ntimi ne da atukure ntimi ti free na ni break fairly na chia fa ni pass me so mu fru ntimi nya ho. I'm telling you the word of the Lord. And I'm here somebody about the make a canyon maybe up on so the achero. The fact that what he has on them, and just if a babu no cut out, it didn't say who. Yamino, I was some say we yami. I'm telling you, a beer when you probably go betra, Nkwa ubetra. Makasa machero. Enti yedi nyambis yedi suro ene ahopopo ene ye kra nkwaje ho adwuma ye ne nyame nante suro ne ahopopo mu. I'm talking to you abra wonyame nka hwe enkobie wano nka se nyame se we oti asema meka no. The Bible said the more Awurade din kwa ne nyame man ye wo boni din kwa na ho nye ne tototo meka asem de asi asem so tieti asem ni obia wode Awurade din ebu nkrofo your boys ya abai me mo akwankire nyame se you know ye 3 days fasting ye wo ase anajo 12 ro hu naked na ebo naked prayer sensam funi na is witchcraft beye wunya hunu e didi sankrofo yechi ne ma nkwaje bo abrasore papa wo ho ya nkyerɛkyerɛ papa nyame so mpa shuboni nkenya ene wodo ene suban pa ne atenetene nyame so mpa etimu wudi achinchiri na wo mkikense hunu kyerɛ age yede ukogina sie kodwaro age yede ukogina bo ala si kodwaro ne ma wa baifo nkunum ni all this kind of crap diachire korobire yedi sense mfu echi korobire tiani anga nyame adwen fa nkyerɛ me pesa me ka asem de kyerɛ wo nipa bia na no pai ma nkwaje ho hia say yesu banne say wunne efa he ne wugina bia. These are some of the questions that we should be asking. Are you really born again? Is your name in the book of life? Does Jesus know you? You know Jesus, but does he know you? O man pani ekufado me boni din ka asem nana, you know, yewura ye na ye nimu no but onimu ana. That is the sad thing. Me hunu wa mampani make me mampani ni your excellency. But o mampani o hunu wa obehunu. That is the question we should be asking ourselves regarding with our relationship with Christ Jesus. Mahunya wo, obi a wonyi ni, obi a you know anye ni, onyi hwini. Metimi abompa ya manenya breakthrough. Oh, because the gifts of God are without repentance. Metimi abompa ya manenya nsenchirene. Metimi abompa ye ewo nasire ni dimo amana because enye mi din ni mi tumi ena me de ye. Obibo Yesu dinia ensenchirene ni ahudwiri die esi ensesia enam Kristo Yesu ni na hoode ntumi enwosira ne so enam ni tumi so oye de ase ni ono ani din enu nyam. Eti obetimi aye eno nchede se wanya nkwaje.
It will be to me a miracle, will be to me a breakthrough, will be to me a lifting, will be to me a visa, will be to me a ware, will be to me a new friend in Shirabia, will be to me a nyabi. But no one young quachi. Tini. Will be to me grant on them and so no name quachi. I'm telling you, will be to me a preacher said and so no name Christo. Who bet to me pa at an alabaster the biamakacha alabaster for the fact that you come to this church doesn't make you born again, and it does not guarantee you a place in heaven. It is your own personal decision. And your super into your son some bonnie and we are yam and so Bia, what team in our place and a DJ Bonnie Mubio, as I say you Johnny. Now, ye jai Bonnie and I, Tenasimuna Mane, and my Urano, and I be wide at the Nigeria Toyama Casa, and Radius Wuna, yet Tiasim, my mouth, and Muna Manema, a woman, yet Tiaso, you woo, you woman. Oh, yeah, that is one. Yes, my head, what down Hotono, yet Tiasia, the Bible said in the book of Romans, and even 1 Corinthians, yet Tiasima, you woo, you woman, when Nipa Pia, what Tiase, what that is not the point. But the nano pay would one over Pemacasa, Christo, yes, you never did what Kuma Jedi said when Yankupon and Yanina flew from our so Bejunqua, command what did you to continue Nemo, and no, and what the Pemo and the Conquatia, somebody banner, you know, a kind of bonnet Chilabradia, first show one night somewhere and Quafonity, so what the bonnet and what tea free Niente, and nano pay my some force and Gafono and Mefamubio. I'm talking to you. He said very clearly, Mama Bonnet for someone knows so. Ghana, Mama Bonnet for someone knows so. Ghana, Mama Bonnet for some. And us making we will be actually bunch. Bunch. Yeah, what dear ye besano. Heavy weight. I'm telling you. Yeah, Ebenezer. Adia ba ko amamuno e wo mfie kakra mi amne awurade nante yenu se obi betimi adi nwosire chiba no nwosira ne nyenhyira ma no won adwuma awuye e wo se wotimi ma woni ba fom na wo bia wo didi reverend na ya wo se fachima na ni bra fom enye sa enipa bebre ho no mo adi nwosire chiba no nwosira na mo wotimi. I'm telling you, will enjoy obi wo ho a wo di nwosire chiba nwosira no doesn't bless them. Odi nwosira chiba do odi nsenhunu obi betimi adi nwosira na chi na girls no a epe wetin kinkikemu ya kikemu reverend kikemu bi min suma baba betena na I'm telling you papa no pay me anadwi me bomb pa am say me pon be 3 am me pon ya na course ashase ba enti 3 ladies na frey o first am say mama unim time abo sabri ai me so o say mpacho ai na me say di asem menim say bi krampo on tiapo e na o pese me mom pa ma no e wa so da bi na o pese on me discuss and I'm saying if you no see kon ya discuss da na enye yi me ne kasa we na foforo so aba mami and I'm telling you sir and I'm saying say pa say da ukunu nchen pa nka be timi afro so for be kasa am kwa se bu uni kunu wo ho I've heard you. I block. Anopa no on block. Mr. Ramo, sabi mo am numbers. Na ya mo nguru time am be free why. Papa to us. Nana mama nka some. Obi betimi edi ngosere chi ba ngosere ni nhira no. One knows all these lovely young men and women who hang around the anointing and all that. So one when you na obi di achiri ba do nya hwemfirim. Me hunu many times. Hwa Kristo ba and my rono, it is closer than we think. Heaven is more real than your clothes. Hell is more real than your clothes. And let me try to say, Nkwa yeso na me di Kristo ni jina wenim. Menka sorry for me can Kristo for. A jidi for one more such a woman dwene na wa huru won tade wo guama ni moja enim. And no na more ka. Reverend no can say me no pay touch me so much. Because when you die now, when you cast now, when you near many area, what next? What a message! Meet me preaching 1 year. What next? What next? What next? Ningamin kanche mama nyofu say 2 minimum fanko baby. Oh the better. After 4 years, what yeah, next? Yeah, then kasanchiremo. Yini anu free mumu we into omong enkasanchiremo. O pre. Here now the beko untimi fanko baby. Brewa komase.
Medi MP. I'll call Bosiari come delegate. What next? What next? What next? The person no bompa na Reverend Yakwan eto na dwuma so. Baby I will be akase Jesus. Matewa asema no pay. Asem na yi maintain. Akam enim. Etumefo. Fa asem ne so tenetene ma. Abra me fa Kristo. Ede ne ye mewura. Ene me krajen. Ena no pay. Shiro me din won kwan mani. Ma menya abode afofo. Ene wonyankopon ba. Awurade bre yi mu yedene. Ebre mu yedene ma menna adwadifo ne wo mu a tifie yade ye sinsen wie mu nti. Sikasam ne adwuma ho otene. Nipa bebre won mu a wo ma betene fie ya wo mu enyi akwatua. Nipa bebre wo hono mu nso a wo mu ehwe ye tie ya no pay ya. Eniema nkoye ma wo mu. Enti bra wamanya ye wo nkira nkwaje ye ho adwuma awie ye sere bo nsam srade ne wo nsam nhira ede ma wo. Bompa ye wo Yesu ni mu se wo bia nani atutu agu ne nsayam ene wo bia asede nani da so asa na ne gidie hihimu ana atofam brain ye sere de nhye soronko de man se hyenana mu epegya ni gina ho wo na epegya ti fa adom soronko edom yen obro nya busumi afie yi ni da toso ensongana egina wokono Bompaye ewe Yesu ni mu se yabato yi mu brem bedine wankasa be titinani efadie na ehwa so mera se na hye ho anu nyam meni wase sawa hye adwuma pa se wo de bekọ awie papa afa mi bompaye woti asifo Jesus ni mo se wo wutimi yema ne bro adwene ne ntiase so ya woni ba bia ntimi nya ho hwe no ya kokolebu na wako police hospital na wako 37 na wako ridge na wako asupiti bia ewo Ghana ha eni entwiro no entwa ne mro no so afie mu na wo bia wo yare sane yade ya ma wadom ne da so ensrang no enko enadue mu prisons na kodom wo nkrofo nipa mobot se ma mi ya wo mgosi na bo ku no ebebre nso wo yempu mu ya wo mo nso bre ya ko momwa ya mobrofo te se nyankanyisia ne ya ayi akunafo ya ko momwa wo mo asika wan ya den ama ne woni ne wo bedie Awurade bremu ya ko ne moa ebo nasira ni Jesus dim ne ya wahye dwamanedwa ewo Yesu tiasefo no edimo adomo a etuntwenti gidi ni enka amen.